Premtobre Kasee bo na wo share ha eye Adom TV na unse afia sonya kwantufo na droso bebre na so etu kwan a enkenka ne mo amokwan wa ne kyese batasa Kasee bi na ewo se ofo mu ba kodwumadie eye VIP na panyi a wodi ani mo hwe VIP ntoto ye manager eye Adakabe Frempoma so wo se fi esiese ya na kwansia edroso nipa dodo na efre epe bambo papa se de be ya akwansia ensi na VIP de hye bia bo mo se driver bia lodi a wutu ne ofin kran na okokoma se a wo mo be ma passenger bia tem nipa ba ko betina mu a wono no wonye obi a wotu kwan na wo obi a VIP for de na tem mu a wo mo ehya wo driver ni no kwan a wo fa so atwi ese no na wo de ho amane aba wo fa sa kwan no so ahye se a driver for ne senkafo ni nyina ebedi omodwuma pepepa enkofa kwansiama Yenumse ebedi bronya bia eyomanfo pina ne tukwan ekwo no mu ebusuafo no adofo ho no mu ene wo no mu ekokodibom ena musama ene yemane boni aba proko kopimu ewo VIP transport for akachia eho yene general manager de ma edumekui Adakabe Frempoma so atwetwe nkomo bisa wo no mu ahombo ahodo a VIP jeomfo aye edihia sa bronya ene new year breya wo no mu kyese ne nhihye ahodo wo no mu ediagu akwamu a wo no mu aye krado edi amomanfo a wo beba wo no mu akachese obefa wo na hyen ediakọ emiaye ahodo adraba fo ni nyina ye kasa kire wo mo sayya o mo hwe ne ye America 1010 wo mo ntimi emra fom e wa kwantempon so afi nsuso no o ma no kasa o mo hwe na emra ye na afi nsuso no ye nsom o maima nti sa enjeje na edigu akwan mo no e kasa kire wo mo no ye beta ato so I sheshe wo ma kwan so a bra wo mo wa bontene ti wo inspectors are from mystery persons bi kwa na otika no na driver ni nim say ni pass me say enti bi e be koso wo car no bia se do si car no bia no ye yi asotire Enuechi no ena Adakabe Frempoma so sane to dress nhihye ahodo wono mu de agu akwamu pa eni wode no bansem ekwama manfo nyina se yakasa che driver se onhwe no yi na yempe America 10 bia wo kwa no so na obi a so mfa bibia nkana no afin so yama mystery shopper ewo bass no ma driver no ka onim se so ye bibi ewo kwantempom le de wo how ba ye ne betwe na so and na waside the meat so asa so quantity the meat no so be hwe me kasa yi